Mebusem etra eyedu baako ansa na meka kwankyere ne tie etra eyedu baako nchichemu a eyedu 9 Proverbs chapter 11 verse 14 Proverbs chapter 11 verse 14 Ose dia kwankyere nie no omane hwe ase dia kwankyere nie no omane bewu maye onyankopɔn difo yi sɛ mekasa wie nam sɛ awurade akasa kyerɛ me a na kwan no de bɛma yɛ sɛ yenni so ne yenye nti de awurade aka kyerɛ sɛ yenye no na mebɛka kyerɛ wo na saa kwankyerɛ no yenye mma obi yenye mfa mma obi de mebɛka no obi osean ana me kunu de onye hwii ni nti meye bia ma no enye yi onye hwii ni ama ne ntena ho eye wa wutie no wo na wo fa no ayo so yo batan a wo ya ye bi ma wo ma wo kunu nka ho wanyin wo yere nka ho wanyin enti no obi nya ma obi ye ne se megidi se papa ya sema wo kanti meye awurade be fa so ageme nya de wo ye chinyefo o se de ye oje chinye ne se eposo asrochi a edi akwaneaba o se man sa nipa ne susu se obenya bibi pa bia wo no awurade nsem enti ye nya ma obi ye nhye ne so wo ana wo ni awurade e wa pam wo ti na awurade de asem ne ba nya de wo nyinnie de onyinnie de awurade kora wonnim no wonnim na asase so so ka nipa ho so nye awurade ni wona agidie ho asem ana meka ti we na ebeye no so obi ti wona yare ne kan ka se prophet Kwarteng ye ana yare na kan obi wanye ni wanye bi pesa moti ase o man ne montie de meka no de ogidie no oye no ono ana obenya saade no enye ohye de ogidie ana ye ose dia kwankyere nie no oman no behwe ase coronavirus beku won hwe abroche nkro ni nyina ehwehwe ase nti so wonyi ni a enye bi enye ohye enidi matam ensopame mesi eye ni bresam na awurade dia ma mesa men kankyere oman no hwe yie wan nyina ka bususem bi amfa de awurade ka kyerɛ mesa men kankyere oman no na wan ni fo hweye eye ni bresam hweye no wan be kasantia ankasantia akabususem bi amfa ho awurade beto so wire obeyi wahye owu honhom ne nsa hweye wonnya bia kwano tom na mo mbe ye nenye osofo minim so de o wa anointing enye bi anointing na abeboa wo enka ho abususem na wonwie wadwuma na awurade amfa wo kra amma coronavirus awurade se awurade sienie se awurade amegina nanim sienie se Yesu Kristo Nyankopɔn doba ne sienie se men kankyere mo Kristo ya adoma ene na wotwe obia nkopɛ empumpun musie empumpungusie obi nti ase eya Asante kasa na mechirem empumpungusie ne ye kopɛ bi unsesa okɔ akurase anase krokito ma ye sobochi a eja no ebia na ewodan bi mu ubonse engusie no afa soro saa na hona etum bonse ade no ebi tita ho eno ne efra no empumpungusie sisa mpumpungu se fa twem na wotwe awurade be kyem de ode be ye wo ye wie pa owo na firi mu o Mose ma ye hene no Yesu Kristo mojadi ko ni mama ye mama ye Mose ma no o Mose ye Mose ma ye hene no
Yesu Kristo moja dinko ni mamaye mumaye mo no wosu. Amen. Mo amonye akanfo no na mekire mo no. Ebi a okasa mu nye saa na eka no me pese obi ate ase. Usoja enye gas ne nka ho. Odija esoja enua soja apata na oso na ase na ase eyejare a bose ngusie ne kosoro saa na teta adan no ho bebre eno na okosesa boa no na otwese na wodi ahia me na urade afam so me wie ye pet de mekere no ade ya wodi ye wie a afi anije ahye me ma hu ma jenkwa amino heaven ehwa ne ye pe ehwa ne ye beko ehwa ne ye betena ohwe me kwan se mani age papa mpumpu ngusie abrofo ne nya solution omunya solution mpumpu ngusie na nyame be fa so age yen kai so mu soja ya de soja etu ni akurase akurase o uhunu bi da ko bi se obi a obi onim mo mate ya wo matu kroma mo ni mo hwe no enne afedi aban kurase fo na eho aban nyam no akurase ko bi sa me pempumpu ngusie eho kra be ye den nka president left lockdown ya nka wo me tinkra ne konkurase ko pe bi ba do mtimi ko ba bia mpumpu se president ye bi omampani akofo de ye bi nempo obi ye sa kwankira yare bi ewo no mu kura enye coronavirus kwa ne be free ni mu mpumpu ngusie o ana brade sa men kankira mo se mo mfa mmra no mfa me so emfa mo mo amen 31st na kwankira no ode maaye no o mama sorry man na se nipa oba ne to atade mo na won sheda say ye shirt say singlet say ye t-shirt say ye de ana me kasa gusu de ababa wa de kan ho asem no so de share no ade ne to free ne mo na ya atade wo ma ono a ne toye ohwe no YouTube so ana otie ye de me kan na ye adwuma ma no etinyambo na otwe se ne tatare mo no o mame akwankye mi o se de ma kan dada no menye ana mpumpu ngusie nso menye de mpumpu ngusie de nti o se me fa nka ho na menye ma mo ne se yare ne di ka betra nipa bi mu nti eno na obefa so atu ase afiri nipa ni mu na fe atade no ye sha ahonam ka bie no afiri ho ahonam ka bie o te ase emme obi enchia obi obi tina akonya so entena so bi ene obi ntun sa ne di enkase obi ho faade akyekyere wo hwene katawano ni nyina no mu enti to atade bia wo opɛ fa no so fa hia me na wotwe ene na wotwe kwasiada me wia na wa shatade no anuanom me se akwanche na banya coronavirus nkwa na betu ebe magana fo ahoɔden awurade de ne tumi be wuram se wurudu ase saga na man amu hu se wo ye nyame se ye di na chi a ye all night ye bompaye ne ye kana sem ne ye bo na adwuma ne ye se nya se na awurade na ni we so enti anuanom de awurade se men kan kyerɛw eno no de o wa so no ontie de honhom no e ka kyerɛ safo no awurade nhyira mo ye be hia na wotwe se ne na awurade afam so aboawo atu saa yare na se afiri Ghana ama ya fa ye ho adi megidi ye se asem no aye ode nti efiri saa bere kɔ na efiri kyina no hia me e larger TV anadwo dumienu bia me no be ye all night ekosi fiada na fe ne kwasiada no ya akwankyere no awurade nhyira mo na somdwe nka Ghana awurade honhom kata Ghana so ɔmmoa yɛn na ɔnom yɛn ne bambɔ nyɛ kɛse ɔmampanifo nyinaa so awurade nhwe yɛ so ɔmo yɛnte wuo biem na mmom yɛnte asɛm a ɛyɛ abotɔyɛ yɛda wase awurade so wayɛ ama yɛn ɛwɔ Jesus Christ din mu amen Yamishra bye bye Jesus is more than gold, more than gold, more than gold. I've got something more than gold. My brother, my sister, Jesus.